Numeri tia dionu nine. Na Balaam hunu se aso Awurade ani se ohyira Israel no. Wankwa ankohwehwe adibisa de se okọ kane no. Na mom ode nani kyerɛ esre no so. Na Balaam ma nani so. Na ohunu Israel se wogu hɔ musua. Na Nyankopɔn honhom ba ne so. Na obɔ ne kase se bi oba Balaam asɛm a wanya se oreka. Obarima nani amua no asɛm a wanya. Die ɔte Nyankopɔn nsɛm no na ɔrekan. Die ohunu twedi ampɔ ani so ade. Na ɔrehwe ase a wɔte nani so no. Sɛdeɛ wɔn ntomadan si yɛ fɛ. Jacob wɔtena bia no. Israel ɛyere sɛ asubɔnka. Sɛ asuo ho nturo. Te sɛ pɛprɛ nnua a Awurade atɛ. Te sɛ nsuo ho ntwene duro. Na nsusadeɛ mu nsuo gu so. Na nasefoɔ tena nsuo pii mu. Na hene so sene Agag. Na wɔbɛma na henie so. Onyankopɔn na oyi no firi Misraim. Na hoɔden te sɛ ɛkoɔ deɛ. Obedi amanamana a wohiahia no ho. Na wadwerɛ wɔn nnompe. Na wɔde nagyan awowɔ wɔn. Ɔkoto obutu sɛ gyata ne gyatabereɛ. Hwan na ɔbɛma no asɔreɛ? Nhyira ne wɔn a wohyira woɔ. Na nnome ne wɔn a wɔdome woɔ. Ana Balak bufu Balaam na ɔbɔ ne nsam. Na Balak ka kyerɛ Balaam sɛ matamfo no me nti na mehyia wo na hwɛ nhyira na wahyira wɔn mprɛnsa yi na afei dwane kɔ de awufiri meka sɛ anka mehyɛ w'animuonyam na hwɛ Awurade asi w'animuonyam ho kwan. Na Balaam ka kyerɛ Balak sɛ manka man kyerɛ wabɔfo a wosoma wɔn me nkyɛn no nso sɛ Balak de ne fie dwetɛ ne sika ma me mpo a merentumi mentra Awurade asɛm memfiri makoma mu menkɔyɛ papa anaa bɔne. De Awurade bɛka no ɛno na mɛka. Na afei hwɛ merekɔ me man mu. Bra na menkasa menkyerɛ wo deɛ ɔman yi bɛyɛ wo man na edi akyire no mu. Na ɔbɔ ne kaseɛ sɛ bio ba Balaam asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a n'ani amua no asɛm a wanya. Deɛ wɔte Nyankopɔn nsɛm a ohunu ɔsorosoroni no ho nimdeɛ no. Deɛ ohunu twedi ampɔ ani so adeɛ na ɔrehwe ase a wɔte n'ani so no. Mihu no nso ɛnyɛ seesei. Mehwɛ no nso ɔmɛn. Nsoroma bepue Jacob mu. Na ahempoma befiri Israel mu asɔre. Na wadwerɛ Moab afanu nyinaa. Na wabubu ɔko huuyɛ ma no nyinaa. Na wɔbɛfa Edom adi so. Na wafa natamfo asase sɛ adi so. Na Israel bɛyɛ ahoɔden niara. Na obi a ofiri Jacob mu bedi tumi. Na wasɛ wɔn a waka wɔ kuro no mu no. Afei ɔhwɛ Amalek na ɔtoa ne kasa no so sɛ amama mu dikanfoɔ ne Amalek. Nanso na wie bewie na ɔsɛ yɛ mu. Na ɔhwɛ Kenifoɔ toa ne kasa no so ka sɛ ɔtena bia si hɔ pintin. Na wode wo prebuo asie ɔbotan mu. Nanso obegu Kain ase. Di akosi sɛ asɔ ɔbɛfa wo nomum. Na ɔtoa ne kasa no so ka sɛ wei sɛ Onyankopɔn reyɛ yie a hwan na obenya nkwa. Na ahyɛn befiri kitim fam aba. Na wabɛbrɛ asɔ ase. Abrɛ ebe ase. Na ɔno ara nso awie no ɔsɛ yɛ mu. Ɛna Balaam sɔreeɛ. Na osimu sane kɔɔ na tenaeɛ. Na Balak nso kɔɔ ne kwan.